Oma wohwemi eye KYEBI GYAASEHENE BARIMA AMOAKO DARKO AMPEM ne yere ne ma ene nase for wohwemu ye nananama Asona for mo free Asante mu omo free adweso ene manson kwanta omo bae se omo ba ni omo wofa Asona PIESIE OSAGYEFUO mo eto for pen ababe jam unya bema awe Asona ni KYEBI GYAASEHENE BARIMA AMOAKO DARKO AMPEM si omo ba bechia omo wura omo wofa OSAGYEFUO mo eto for pen OSAGYEFUO so akabibi ahena som se umunya KYEBI a ombesan akokochia hemfo na aka ne nyina na munya nya KYEBI pe afemu ho transe na achiame so akoma mu akwaba amamre kwan so sade tie no no inti wuhwi won se omo kwakochia empenfo aka hemfo a omotochia ono on se omo uchia no kama Asona busua no ye busua esopa ekwa kopim sandima etifi apoe mantem busa traditional area mahin kro ne sandima o mahina oda ho no Asona ni Asona fo no bi nso ewo bono ebi wo danchira wasa asen Asante kwahu ekurapem akwemu mfantimamu bebre amamre kwan so no OSAGYEFUO achiame ebeko akokochia eno se wohwe se omuchiechia ma omakwaba no nti busua kro na afa wo man nyina kupie ewo Cote d'Ivoire ye jamanfo a omo Cote d'Ivoire ne wo jamanfo anso omo yo Ghana omo ya Asonafo Asantefo no so bi ekupie wo Cote d'Ivoire omo ko chichira omo ya friend bawle Asonafo eso eka ho bi Asona ayokofo ne adakofo Asona yempre kwatu fokese abradu ko wo bedu sense odi abaye abradu ko anana no Asona ni anu ho nya fa kura ne tikuti se obi anim piao